Nebema wenijie Eni aketiapa Nebema wenijio Sabra boy mo dajini Be natural suna udie unya Nebema wenijie Aketiapa so kamu Ema aketiapa Awa fidi neto Sompa FM TV Why Yasim Sompa mani jeni akati apana unu wada Sompa de asit neimunu ema akati apa Ye no mai munsam akudi munsam yina ne kasebo Bijisam ni ejasu sem yina Sompa de abama Sompa FM Ema ketiapa Sompa TV Emenijie Sompa TV Emenijie Oh, wisdom ni mitie Sompa FM He Sompa TV No miensa abo adehyiman ma yemobibia ha ede mobile Sompa eduakron chiponson ana afa Sompa oha eninsia chipo baako awia no miensa kase eboso na awia yi ensema hodo a yensa kan semfo adawma wasone so ede amayeniam yasi nkonwa ababe kenkan ede abatiefo nyina na kase yi meka wo se enye menkwama ho odin enyumakuo binom so ekramu dendenden ena nsema hodo amensa kan semfo adawma wono so aso ne so no matenase a mene ba besum weyin asida piesie nkonfama 21st clinic say we obomachidom na akase no eba sanso na kebibu abin company limited fonso we omukramu papa asida piesie nkonfama wo munyina na awie yi ensamu a etodwa wakase ni mu no edoso pa na de obetie bi ene se yeba NKORANZA no sa me de ejebo asem da bi atwiniti ewon NKORANZA no fo a awie eyede asem a ta waso na obeti mu nsem TECHIMAN nananum atankonwa so ya nyame so ade bi pa asase nyantam omotwa ede ama abanse onsisi miaya ebebua ma TECHIMAN punto so timi akonenu na TECHIMAN meyo wa kan nsem bi ede afa ho a awiasem kodi tu dwa no obetem abayin ni hyehyeye a woye erinse assembly ahodo municipal ahodo enei ye hwa wo modemo na ye de husunsanso aba betu dane ya hwe district assembly anase municipal wodi kan e wo samodimonimo na enfiampeni adonum enum de no aba na assembly ahodo edin kan ani emunsem eno so awie ye de bi namo a ye de bi ebesom wo afutu akwa de amado obafo na fadwadifo ma eni ganafo nyina se ensutobra ye womu se ufrifia wonkane ahun sendundu no na se de be ya bebo ho ba ede afi eja hyehye ho hwan no no so de safutu yi ede atudwai abusuan nsem wonu api ka ho na matena se amekenkan se Sompa 90.7 pe Sompa 106.1 FM no miensa kasiye awie yi bi amaje penie na kasiye boyi mewe sawa kan kasem ede asomowo midin ABENA Ataa Gyamfuwaah amono wodi amono afei kasiye bodi mu nsem enie
Yɛmfi kaseɛ no ase wɔ NKORANZA Nov abato mpɛsua so ɛwɔ buna poye mantan emu mmarahyɛ badwani ɛde ma NKORANZA TV anasɛ NKORANZA Nov ɛyɛ onimonyafo Joseph Kwasiman Sam wɔne ne Mercy Cratch Penny onimonyafo Efa Patrick ɛne nananom aka bomu a wɔn de ade abɔfo mu a ɛne akwansi ɛyɛ dubaako ɛna saa mmere deɛ oduma se ɛde kosi domankuma nananom so ata wɔ kyɛkyɛm akɔdi akyire ama samere no ba bɛyɛ ama timanfuo ne adobafo nso a wɔfa saa kwan so no wɔn nso ho betumi aheha wɔn atiefo yɛ manim sɛ NKORANZA Nov deɛ akwan a enya akwanbɔne a wɔ hɔ nti amatimamfo da bi omo tieti wo mo haahai adobafo so esu akuafo so esu kyeremu a we ye wosu toberemu kyesa akwane bebre na nye enam soma wo mo dokra na no baye ne ba eye den paso ombetimi di wo no baye kra aba edwa so no mo ba beton so enya sika no obusua ede bibi ahwe wasetenem na samre ya mrahye badwani e won NKORANZA Nov woni ne Mercy Cratch Penny aka bom na nanom a ene odumase domankuma kwan samre yi omodi abofoma yedema contract na contract abɛhyɛ na wayɛ kwan no ama bibia akɔsɔ ne de na akɔyɛ anigi sempam na wodwumadeɛ na se no wodimanyafo Joseph Kwasiman Sam hobrase hene a wayɛ mrahye badwani de ma NKORANZA Nov abato mpɛsua so ade hye no wano so dwumadeɛ na se no wade nsa bebre atudwa sane mafo nya rohyemu ɛwɔ ni mu nti saa mre no so yɛ mrahye badwani woni ndisi abane ne disi yi wɔn bɛyɛ bia se bo hye bia mo hyɛyɛ ɛde fa akwan ho no so no betumi ayɛ enkronkra saa wɔn so anya saa akonya bi na no mo akomba bɛyɛ no ɛno so MP wɔde sansɛm no nyina ɛto nsɛntwerɛfo animu a nsɛm no ebinie 24 yɛ bɛto aba no yɛbɛtrodua mu ɛnmu behyiae na nana wode adesrɛdeɛ ɛto n'anim sɛ domankuma kwan yi NDC aban ɛba aban mu a ɛbɛyɛ saa kwan yi ɛde ama wo nea meyɛ ne sɛ bɔhyɛ a yɛwura abɛhyɛ no ɛnsɛm nso bi tu ho anamɔ sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛba mu ɛno nti anamɔ a metu kɛseɛ paa mede kɔ road minister hɔ na mekɔ highways for hɔ na mekɔ feeder roads for hɔ ɛfiri sɛ na NKORANZA Nov yɛhaw kɛseɛ ɛyɛ akwan enti anamɔ a metuyɛ no ɛnam so ama NKORANZA Nov sesei kwan no fa kɛseɛ no ara na contractors ɛwɔ so ɔmo ɛyɛ adwuma ayɛ dona nkoma kwan yɛho aho aba no agye ato sɛ contractor ɛmmra na ɔmɛyɛ yɛkɔni ɛwɔ akwa a yɛyɛ no ebi yɛ efiri yɛfiri ɛkɔfa buana ɛfa kranka ɛkɔfa bɛɛfi ikosi tɔpɔbɔse saa nso na efiri bonoma so ɛbɛfa kranka ɛfa sika ebesi poni efiri trankɔ ɛbɛfa fiema boabe ɛfa kurida number 2 kurida number 1 ikosi bosia efiri bɔdɔm ɛkɔfa konkrompe senya bɔnti bonwe ebesi bosia ɛno so contractor ɔso yes, atiefo nipa okasa yei eye mrahye badwani edema NKORANZA Nov abato mpɛsua so ade hyem woni manyafo Joseph Kwasiman Sam hobrase hene na owi epe na Mercy Cratch Penny woni manyafo Efa Patrick ya na hotedim eni pato wono nso mikobi manka bidie eni enso kaniba ono nso di wei etoa MPD no so nanom yene makasa yi okokora ya fa nipa hiamwa yes school dan wie e de amamu ko eye bono man so a yes school dan wie ya dare akire e de amamu wokọ domi abra nananom yes school dan wie ya dare akire e de amamu nananom okọ bo na ye nuanom shake years 8 years o man tuni anwie nananom me ba ye mi ni MP akabom ya wie ya dare akire e de amamu anafo okọ konkrempa session classroom do ye ra dare na start ye nananom akako sabra minimum kasa bawi amofra no ekom school over podoma basic teachers quarters 12 seater WC by person you double track say eko school a wenum kwana na wenum akochina afri ho nkino over ye fremanya ya mo eye classroom eye 12 unit classroom block ya say amomo 12 unit dormitory ya make contractors guso a omo eye njuma busia ebe wa haya ya say 12 unit classroom block ade 12 unit aya dormitory at account ani so eye NKORANZA Nov eye Mercy Cratch Penny woni manyafo Efa Patrick ya edin adodo na adefre no eye pato na disi na no si yepe esane se asempa ena aba na afe nso no odumase ne domankuma
timamfo nyina so ani agye enti no na akwakwaye ahomeka pa enti no nana kwasi bafo no eno ye domankuma hene nana so de bi to aso kyeremu a samna de ohu de wonya ne ho saa kwan nyina na akwaye no daye woda wonna nana woni pa wonim suye pa dan so wada nani nkom se de nane manfo ne adobafo tete no no nso akwaye ohini na wotimi ntranse ntie nei sa akonya kase we ya ba wode asedam aseda edema ndc aban ebi nkoma mrahye bedwani na afi masikrat pani ene ankoranko bibia wo dromankuma ene nimpatam nkransa nof se akonya abai dasia ebi emre biem ene bia be ma ye nyina me mo ja se ona mo jo se na boy ma ha papa amba bom baye desa ko so wan kwanza mari wan papia ene dromankuma pan bua ma pan ye kokko bo tumas abosoma won kwanza ma se NDC o mo pepa NDC party NDC dromankuma ma jamase mo amo kamuti fa ho a mo ka dromankuma ne dromankuma ba be ye wo man a ebe fa ko ta ye na maspa dromankuma ma suabre eza se na mo frame se me mra isa be bo mentuma ke baagi no ma shaka de producer se na se me frantuma na de NDC da ro ma me yes me frant dromankuma na me mfaka po me nante ko ta so de fia ko NDC bi da mas mama me da yeso ambe mama dromankuma mai da yeso ambe ne ye krise empe fa ko modern eye adwumade e ma bia dromankuma mai so no dromankuma bosom dromankuma nsuo dromankuma nyame yesam kai bama ani amuti yei eye dromankuma hene nana kwasi bafo meto akasia so na makomanimu dia ene na yempiemo ewo TECHIMAN nana no mantena nkonwa na nana no so to anam fefe bi pa nipa ya de awosa yeye ni nyina ene se wobode asase nyantam na mo aye ediama bona poye mountain lands commission for se wo munye na ene aban atena ye omunsisi ewo so na TECHIMAN ni patam so ntumi nkonanim na asasemu ene na nopa ade achia bi adwumade so ewo Sompa wo ha eni nsia chipo ba ko TECHIMAN wo wa ina champion watonsa de frère TECHIMAN meyo na wonmanyafo kokwaje mensa wone no bonkomo ebisa no sa asase no a nananom ayidi amomro akoye mewe emu nsam etesei na wo kiremu asase no ne dodo ene se de nananom so atu sa namono nananom doye kesia omudi yejima bu ifitmamani nyina emra president yese ukreti region amabu isimo 7 nananum ni die ni mu kese na yensa kan region na yensa kan wie no nananum no se omoboya tanasiye omuko omonsa fu bana na fukuru hina oche fukuru mansase so de ma ja dero muyi nsase 350 ikne omodima region se yenje na nye regional administration no kwa land no ba beye return if you say asase no bi wo eye within road reservation no uti hono already no asase bia ne follow within road reservation no ono already abanji adada wei eni nchemu a wonmonyafo koku aje mensa TECHIMAN meyo ono so de mayem na so ho a wewie no wa hene bisa no no to aso no kirem se aso ministries no mu besisie no edo so pa e wasase a nananom yi ni one time de ama aban no eno so obobo so atena hodo a omu besisie o TECHIMAN ene ne mpatemu na wakasa no kirem se emra na manta hodo no na MPP aban so a Ghana mampani dada na nadodan kwakufu ado wo chichechemu no na timpa no de yesa no na yo amanyo semti na wo yesa de no na se de okasa ye efa ho no yentie bi na me administration no an kasa ye regional administration program yes no ho se mahu se insurance so e de e wo mahu se yes police for the
say the make much say all the departments and agencies here also say yes you know Greek urban rules sugar rules education health technical Ebakosa and Kindo Nanadu Emra Osha na o creative region na or no policy to be decentralized me pamachire or patchire and can be education beko NKORANZA we bekwa but no couldn't you be say and no where politically motivated decision. Any TECHIMAN mayor Numanyafo kwaku ajemensa ene na nopade achebia dwumadie so wone wahene ebo sankomwe Sompa no miensa beremu kasebo eno ena migusu a mekenkan ede amatiefuim na metoa so dia ena nopa wade achebia dwumadie so a eno wahene ensem bi acheso mamu nsamo a ena na wadigu ho no pensempensemu a na bakwa abeto dwanse si ade mensine mensa da ntamri nyina no abani panifo aye nhyehyɛ se mo behwe na ne wo mo ahwo bia dwumadie na anum no se wo bo homoden a ehunsunsanso beba abeto dwa afi bia sa rankings no omoye emane ba beto dwa na afi mpeni ade onum edum die 2025 die ebaya eni emensina hodo a omobom homode no bom nse nyina eba beto dwa TECHIMAN kentampo NKORANZA North NKORANZA South nemu nsem eni na akokoye bibia ho a wo se ye tase no se bobanyansafo ne hwe mpanifo a wo mabene e wa mamuom na ye no omobo ho komom na no ana wo wa hene to nsa de frem wonimanyafo Professor Ataa Gyamfuwaah na sankan odi ni dwuma e wo Sunyane Technical University obisa no se prof way di ababeto dwani o na enya bia no susu sem sa na montuo no so kra ya eba so no sabio ehu hia na mfaso e wo so ada na no na Professor Chirema mfaso wo so pa emiehu mansuni a anase municipal oban homoden na de oman homoden so no emiehu safo ni nyina emprempe na aba no yese ya na ye ze hu se municipal bi assembly bi ban homoden a eni aba no timi kra yi sika se mumfa enya mpuntudwuma edu ba bi ebinum de wade ye mpuntudwuma edu ba bi nso a ebi mpa de sika no yehu ba bi ayo omodefa ento hu ni se sa na monwi aya na mompa ono akwa ni mensina huru adi enkan ento obekoso na wabon mensika chi pani anasen MC wabon abaso na de tie bia no wo se obehye omunkuranse omunya dwumaden na ne ankafi bia no wo mokra huru ni kan enti sa hyehyeye wei no eyade a eye pa ensemu a wodi tu dwa no ebinie ranking no mo ye na ye pa eboa ma yehu assembly ta omo bo omo humoden eni wo ma omo momoden na ebata na the competition bia banti bia obi to sin no ananse obi a wa twatro no next time round no be bo moden anse obe system ni emaye aba be dikan ni se ya na hu me district to say it's also keep me economic congratulate you know so I had the kakra so ehia say obo ne hu modern say next time round no oba be too west for our mudi kind no so be di kind nti ye eba tell ya hihye no dia ba yi a e kire wo mo modern bo a wo mo bo na e kanya amanfo so ma ba bia wo mo modern no amanfo so kwa ti ko eko Kenya won eko che ba bia wo so bo modern eko che wo mu kran so wo mu nkoso na wo mu nya adwuma pa ebi se adwuma pa wo mo ye wo mu sika nhyehyɛ sene ya wo mu de ye adwuma no eno na kire se wo mu bo mo hu modern ananse wo mu hu modern akeso a abanu futio kese no wo twa no wo kichem edi bi ma mainstream se wo mu fanye mpuntuo ebi no mo ho no ma wo mu bo modern de ye mpuntu a esa manfo ani ebi no so wo ha sika no kura ye hu ba bia wo mu de kɔ eni na chesa ayiram won system wei eni nkyeremu am Professor Ataa Gyamfuwaah wade ema ye wade achia bia dwumadie so ewo Sompa ha eni nsia echipo ba ko afidie kesie so ewo TECHIMAN na Professor na futu echi no
ɛna futuo bi nso akwade ama Ghanafoɔ adrobafoɔ ankorankora ne obi bia sɛ yɛnhwɛ yɛ ho yie paa visɛ nsutobrem ɛna yɛwei na sɛ deɛ nsuo no to ana eyirifa yɛ fiefie ne yɛ japadeɛ nom no ɛba ne sa atɔ yɛnkyɛm no so deɛ yɛ ne tɔtɔ so egya betumi atɔ amahwɛ a ɛno nso ɛde asan foforo aba enti wokɔ a na wahwɛ ho yie wo filifie na wokɔ adwumam wokɔ dwam baabi akɔ bia no nkanea mo nsɛm na wadundum bibia ofrege ne wo bibia na wadundum ne nyinaa sɛ deɛ bɛyɛ a tɔyɛnkyɛm bi ha emma pofre mu afa nso na dwadifo ma yɛ wodwam sa futu ebi nso akwa ma yɛn sɛ edwam baabi a yɛte no ɛya yɛnhwɛ ne yie pa tituru sankanea wɔ hɔ no mu a ɛya na wahwɛ ne yie visa no betumi amagya abam hwan no wɔkasa yi wɔ panikasi a wɔno so dimdwa dwumakonum na wɔdi ne dwuma sɛ abediakyire ACFO Thomas Tufuom na wɔno ɛna wɔkasa wɔyɛ former TECHIMAN municipal commander Edma Ghana National Fire Service na nafuture yi ɛna wɔsrɛ sɛ yɛhwɛ yɛ ho yie pa sutobra yɛ wɔ mu yi sɛ de bɛyɛ gya hyehyɛ nso ɛmɛka yɛ dada setran ne atɔyɛnkyema hodo a esi wɔne nsɛmtwɛfoɔ ɛna bɔ nkɔmɔ yi wɔn sɛ nsuo tɔ nso yɛ experience domestic fires bebree wɔn sɛ sometimes tenders itimi de ayi ba paa mostly de bi fire for to for sɛ wɔn sɛ nsuo tɔ ne nsuo nwura ne sɛ tenders ɛbubu mu a sɛ wɔn problem yi bi abɔ wɔn ne to firim sɛ wɔn to firim na ɛsake ne esi mu a ebetumi akɔ so fire nti more most often we say strawberry tanya fires pa in the free tender storm ta etimi eba tini ebetu afo so we say nsuo tɔ na yɛ ya ebetumi wo electrical ibia no tutufini problem sɛ ne ebe ya enkofa asidi bia ema yɛntimi nka sɛ nsuo tɔ ndi fire de ade a ne hu pa kyerɛ bia nti yɛbɛsɛ sɛ nsuo tɔ no yɛhwɛ titiri yɛbere hu sɛ nsuo no ebubu mu kɛse no wei ɛyɛ futu a ɔbɛni kɛseɛ yi wɔde ama na wɔwie na wɔsan srɛ sɛ wɔbɛsrɛ pa sɛ yɛfiefiem ɛna afei adɔbafoɔ a monam akwane akwantempa ahodoɔ so sɛ fire extinguisher no ɛyɛ amebi ɛntena wo kaa mu paa mɛhwɛ sɛ bio fire pani bi anasɛ poosini bi ɛbɛhwehwɛ wo kaa mu ansa na wama saa adeɛ no ayɛ wasɛmhia ebisɛ obi nka sɛ puduo nhye na ɛne ɛnya hyedeɛ nyinaa ɛbɛtwe se kan ne akɔkɔdi sɛ woyɛ dɔbani na fire extinguisher bi wɔ kaa mu na wodu bi wakwantuom sabi egya bi pese wotwe ne tikra oka ni mu a eno nso no ebetumi aboa ama won so wade wo ho na bibia akoso wano ene nti no ehon nso wade saade sedie ni bi ade tudwa na ye nyina sade be ye behwe na enso yatie na yabɔ ye ho ban ade afri egya hyehye ene no ma ekoso nti ana okirima nso frifie na wokɔ wadwuma mu a ene ye de wudidi dwuma wodam ho nkanea ene de wo ye bia ne fankanea ho de hwɛ na dundu bibia da kye asɛmti market fires no kwasɛm ni maybe fire for call especially with illegal connections wɔ hɔ bebree yɛbɛka yɛ a mmerɛ electricity for wɔn kora no VRD for no fire for kɔ fam yɛhyɛ nipa bebree bata akyire no na hu ne kɔkɔsi yɛ nti saa illegal connections no ne ayi ɛna market ayi for so wɔn pɔnna sɛ wɔn kɔ a wɔn nhwɛ wɔn electrical ayi no yɛ obi kɔ wɔ hɔ a na wɔ program deɛ a wɔn no adeɛ hɔ na ne yɛ fi no wɔgya no kɔ na akyire no na akɔfa nsɛm bebree aba nti obi a wɔ market store in fact with the electricity adwuma so with the gas and we aduane abɔ modern say o say yɛ tɔ nneɛma nti ɛtɔ na ayɛ free o yɛ free o say adwa o mu ne tɔ mu nneɛma nti na ne yɛ free no na nneɛma o sisa no bi a o bɛ disconnect saa yɛ nti n'akyi no na akɔfa nneɛma bebree aba nti obi a o use nneɛma electricity and say gas o dwa mu de yɛ biribiara no patch o pon make sure say o disconnect biribiara o say biribiara yɛ na ne kurakura mu no ACFO tufoɔ wade we nso ma adɔbafoɔ nyinaa sɛ o car no pe fire extinguisher ni bisim na kyina bi sɛ ogya bi yɛ sɛ opportunity a wode abɔ ho ban ne afutu ahodo a wade twa atoɔ no nso ebini extinguishers ya bɔ ho by tufoɔ fire safety to bi uba ne boɔfo ya be kwa kɔba ma na ya ka obi nim sɛ extinguishers no ho ni mfa so titro bi nyɛ no ma adɔbafoɔ
Who say, or more, better extinguisher than police for road. Police for road and sana or near bombs on better extinguisher. But it must say any amount for extinguisher, no year pa. Tiama men woman would be a better, yes, a police for intra. Police for the only day, Woka share on Faho, but no or Peru, send your baya, or by Juanis or sending a fire extinguisher. It's not way. Timest say a drop of 4 any woman would jump, but Pia, you need to see it will be a fire extinguishers. Wey aya futu chenchenche pa chese obanikesie wade amasie nyina yenhwe ye ho yie de be ya to yenche sisie na ejanso no emeka ho bie ACFO Thomas Tufor former Techima municipal commander edma Ghana National Fire Service yenkwa wie kase no ewo bono mantano emom na bono mantano emu eye Doma West MP waye nyame so ade sa nso na Doma East MP so se wontena se ma se bi o munye putudwuma na nsa ne ho enti Doma East ma hye bedwanim wonmanyanfo ama owusu a wonmanyanfo rahe ama owusu a wono aye nyame so ade pa ne nyina nsa abasobo no de ama kyerkyerefo makomako dunwotwe na okirema wei eya de pa wei anamotu a jese wotu a no wade aba kyerkyerefo a womo ni mpasu aso abaso visa kyerkyere adwuma no de pa ayefre se nyame frɛ wa minye isa kyerɛkyerɛ adwuma no sɛ de nkwada ni bi ha dwen ani bre wom no sɛ nya sɛ da wakoma so a wonya kura bi kura yɛ so ma menye akyerɛkyerɛ adwuma no kakra mi adwuma pa bia ma agya no makwakoye enti okire mu a Ghana akyerɛkyerɛ fo mo de mo aba afɔde so mo de mbɛkɔ so asomomen na mo so atete akyirima no okire mu mo sabasobo edum pempenso bia na wabɔ nipa na baso kakra no ayɛ bibi kakra ma no no so ne ho aheha no na ne tima ayɛ ne dedede te sɛ adwuma na wayɛ no sɛ bio mpanifo so na echo mo bona chidom sabe eche so paaso kura no a wo chitafo wo pani bi wo ho na so se eja kyerkyerefo saa no a eya na emu ya pa ya na hyehye amako enim anenti Doma Isma hyebedwani waso we yodo a ne tirimpo na moto hyehye ya waya na hyebedwafo no bia so ye bi nto no so behwe se wo beye bi na kyerkyerefo wo ne mpasua so no watumi abɔ mo aba so brano na omo hu se adwuma na omo ye no se bi ompanifo ento omo ajeje mu a omo so omo achitafo na abasobo na chire no ensem odi tu dwane ensem twani kokuma ensabram padawroma wadi bi ebre yen mi rama nyesem minim se nationwide no afishia abane eyi best farmer na be best teacher be best nurse award minim shekra 3 years that yeah constituency no minim se farmers day ye bi wo ha ebo best farmer abaso ansana later no yakwa national but teacher and nurse na award ye mi hu bi da na ye nyina so enim se ya promudi na ehia adisua so ehia ti se bibi sa na sa national e bia na se constituency so etinye bi me to me ho so e de kan me campaign message ho ampa so nananom e ne ba de hye betie me to aba no ma ti se sa de na se bo hye bia me share ye so me so mitimi edi so na enum bi ene sa best teacher award ti ne da dua e se me fa sa akwanya no so na teachers na oma committee education director eyi be ma be ye sa selection teachers be select be no me fa so na me bo baba so ani atiefo aye Doma East mrahye bedwani onimoyanfo rahe ama owusu a kasiabo no esi asrapie esi nkoma 21st clinic the sciatica expert say we bobo machidom say yakoma ya de stroke no ni subidie na afei ntirimu asisie ne de keka ho nyina no mpemu ahwewo uti e pai wa wayaya wunya no do 21st clinic say bra no ntu asiamfa ma akura na sciatica ne de omo ana ye hwehwemu kwafa ba ye ewo hunuro enti se odo mpemu wiwo to asinti no na ye titira asene no wuntimi fanti ana sciatica bomode na akọ 21st clinic for enchen nkraba ton makoma kudunu ewo manmu a omugusua ebiebie nkransa obehuyan nkransa new market kwano so be children's park no TECHIMAN so no TECHIMAN suya kwanso MTD for mo be mo pa anka ne gyen bank dan dadanu ho no mo kuma sinsuya nyina mo ho nkran enti ba na afra ba bia wo bia betimi afra number yi na watumi aben wo mo na so adwo aya de sa chese yade emabiem kura ye 0540 311 311 adapie sie nkomfama no Kebi bo aben company wamso be so ya sredansie no manyina kwa abenya bia dansifo nyina mfa mani kyerem e TECHIMAN hansa kumanse kwane so bompene twa tokra no kebi bo aben wo ho beto cement iron rod ye otobi adodo bia ubin kransa beto a ye be kwa koja ba bia ko bia no ye be kwa koja o 0537
472-284 na obeje so na wanya ju TV na washing machine blenders ahodo wunya nto obidia ne msraw electropoint omone broom showroom for eda so eboda wuro no sebra na abeju washing machine na age ho abasobo nyina TECHIMAN ohwo mo a wohina fie nanim ba hema bros anasie ho am tamale nso no no so be hu wo Access Bank na afa Holy Family Hospital no wo mo hyemfini ho eba na fry 0542414171 enyimakwa ene bom machi dom kasia na si nsema to dwane edoso de edi akotin bi ni se NKORANZA North na kwan hodo esi omode ade abofo won ba beye odumasi domankuma kwan ama agihye ni age a woti MP nsema de to dwa DCE ene domankuma hene omunyina no woti wo mon kansam no de na edoso a metena asia mede esom wo kasia kwan so Sompa kasia de masedan confirm manager Philip manager Boji bo enafe abasara munyina ohobi bra eben systematic press omunyina ebomachi dom mo amuchi Facebook ene YouTube nyina no aseda PSA enko emfa emammo na na usufa semcho no so kase demu bi na wiei mi amesom wo medin ABENA Ataa Gyamfuwaah amonno wodi amonno mesore ma Sompa drive no ato so Sompa 90.7 Sompa driver papatos wotenase sanso na Sompa 106.1 FM TECHIMAN and also systematic press where the Sompa driver no sheshe so makasa fidie no anahaja so pe baby obenya phones ene ho akade papa orange mobile na